Exodus ti 26. Na tenabea no, yɔ no ntoma du a ɛyɛ asaawa fitaa a wɔafira no bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan. Yɔ emu kerubim a ɛyɛ ntomanwono mu adwini. Ntoma no biako tentene nyɛ basafa 28, na ntoma no biako tɛtrɛtɛ nyɛ basafa nan. Ntoma no nyinaa nsusuiɛ nyɛ biako. Ɔmfa ntoma no num ntoatoa so. Biako ntoa biako so, na ntoma num nso ntoatoa so, biako ntoa biako so. Na fa bibiri bobɔ ntoma biako mmuano so kantankoraa wɔ ano wɔ ntoaeɛ no so. Saa ara na yɔ ntoma a ɛdi akyire no mmuano so ntoaeɛ a ɛtɔ so mmienu no soɔ. Nkantankoraa 50 na bobɔ wɔ ntoma biako ano. Na nkantankoraa 50 nso na bobɔ wɔ ntoma a ɛwɔ ntoaeɛ a ɛtɔ so mmienu no soɔ no ano. Nkantankoraa no nni mo anim. Na yɔ sika nkɔtɔkorɔ 50, na fa nkɔtɔkorɔ no yɔ ma ntoma no biako ntoa biako so, na tenabea no nyɛ biako. Na fa mmirekyie nwi yɔ ntoma, na fa yɔ tenabea no so ntomadan. Yɔ no ntoma 11. Ntoma no biako tentene nyɛ basafa 30, na ntoma no biako tɛtrɛtɛ nyɛ basafa nan. Ntoma 11 no nsusuiɛ nyɛ biako, na fa ntoma no mu num toatoa so yɛ no biako, na fa nsia nso toatoa so yɛ no biako. Na buka ntoma a ɛtɔ so nsia no ma no nkata ntomadan no so wɔ anim. Na bobɔ nkantankoraa 50 wɔ ntoma biako a edi akyire no mmuano so wɔ ntoaeɛ no so, ne nkantankoraa 50 nso wɔ ntoaeɛ a ɛtɔ so mmienu no ntoma no mmuano so. Na yɔ kɔbere nkɔtɔkorɔ 50, na fa nkɔtɔkorɔ no sosɔ nkantankoraa no mu, na ma ntomadan no ntoa nyɛ biako. Na ntomadan no ntoma nkaeɛ a ɛboro soɔ no, ntoma fa no a aka no, nsensɛne tenabea no akyi. Na ntomadan no ntoma no tentene mu basafa biako a ɛboro so wɔ nkyɛn ha, ne basafa biako a ɛboro so wɔ nkyɛn ha no nsensɛne tenabea no nkyɛn mu ne nkyɛn mu wɔ ha ne ha nkata so. Na fa adwennini nwoma a wɔahyɛ no kɔkɔɔ yɔ ntomadan no nkatasoɔ, na fa sukraman nwoma yɛ ɛno so nkatasoɔ. Na fa okuo yɔ tenabea no ntaaboɔ a ɛsisi hɔ. Taaboɔ biako tentene nyɛ basafa 10, na taaboɔ biara tɛtrɛtɛ nyɛ basafa biako ne fa. Nan mmienu ntuatua taaboɔ biako ase, na biribi nsosɔ nan biako ne biako mu. Saa na yɔ tenabea no ntaaboɔ no nyinaa ho. Na yɔ tenabea no ntaaboɔ no. Ntaaboɔ 20 nni anaafoɔ fam nkyerɛ anaafoɔ. Na yɔ ntaaboɔ 20 no ase dwetɛ nnyinasoɔ 40. Nnyinasoɔ mmienu mmienu nhyehyɛ ntaaboɔ no mmiako mmiako ase mma ne nan mmienu mmienu no. Na tenabea no nkyɛn biako a edi atifi fam no, ntaaboɔ 20 na enni hɔ, ne ne dwetɛ nnyinasoɔ 40, ntaaboɔ no mmiako mmiako ase nnyinasoɔ mmienu mmienu. Na tenabea no akyiri fam a ɛkyerɛ atɔeɛ no, fa ntaaboɔ nsia yɔ hɔ. Na yɔ tenabea no akyiri ntweaso mmienu no so ntaaboɔ mmienu. Na ɛmpam ho mfiri fam nkɔ, nanso ɛnyɛ mu nkɔduru ne nhini so wɔ deɛ kaa a ɛdi kan no tua hɔ. Saa na ne mmienu nyinaa nyɛ, na ɛnni ntweaso mmienu no soɔ, na ɛnyɛ ntaaboɔ nwɔtwe ne ne dwetɛ nnyinasoɔ 16, taaboɔ biako ase nnyinasoɔ mmienu, ne taaboɔ biako no ase nnyinasoɔ mmienu. Na fa okuo yɛ mmeamu. Enum nyɛ tenabea no nkyɛn biako ntaaboɔ no deɛ, na mmeamu num nso nyɛ tenabea no nkyɛn biako no ntaaboɔ no deɛ, na mmeamu num nso nyɛ tenabea no akyi wɔ atɔeɛ fam ntaaboɔ no deɛ. Na mfimfini mmeamu a ɛfa ntaaboɔ no mfimfini no ntwam mfiri tire nkɔduru tire, na ntaaboɔ no, fa sika duradura ho. Na fa sika yɛ ɛho nkaa no ma no nyɛ mmeamu no hyehyɛbea Na fa sika duradura mmeamu no ho nso, na si tenabea no sɛdeɛ ne nsususoɔ a wɔayi akyerɛ wo bepɔ no soɔ no teɛ no. Na fa bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa a wɔafira yɔ ntwamutam. Ntomanwono mu adwinni a kerubim wɔ mu na ɔnwɔ no, na fa sɛne okuo adum nnan a wɔaduradura ho sika ho. Ne nkɔtɔkorɔ nyɛ sika, na ɛnsisi dwetɛ nnyinasoɔ nan so. Na fa ntwamutam no sɛne nkɔnmu no ase, na fa Adanseɛ adaka no bɛsi ntwamutam no akyi, na ntwamutam no ntwa kronkronbea ne kronkron mu kronkronbea no mu mma mo. Na fa mpata adwa no si Adanseɛ adaka no so wɔ kronkron mu kronkronbea hɔ. Na fa ɛpono no si ntwamutam no anim, na kaneadua no nni ɛpono no ntentensoɔ wɔ tenabea no nkyɛn mu anafoɔ fam. Na fa ɛpono no si nkyɛn mu atifi fam. Na fa bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa a wɔafira nwono nkyeremu fa yɔ ntomadan no ano nkataano. Na fa okuo adum num yɔ nkataano no, na fa sika duradura ho, na ne nkɔtɔkorɔ nyɛ sika, na fa kɔbere nnyinasoɔ num gu aseɛ.